na David can say me ko die na me die na ade chin ye no na Awurade nsa no na kura me enti ye be Psalm 117 so verse 1 and 2 na ye dia de Awurade ase me ka David nyom no ene ye gira so me ka David na me ka Jesse ba no ohene David ho asem na me ka enti Awurade asem Amanamai nyina munyi Awurade aye. Amanamai nyina nyi Awurade aye. Amai nyina monkamfo no. Amai nyina monkamfo no. Na nadoye eso ye nso. Na nadoye eso ye so. Na Awurade nokre wo hoda. Na Awurade nokre wo hoda. Munyi Awurade aye. Munyi Awurade aye. Amen. Ene Europe sorry ye nyame ahwe won so. Asia for sorry ye nyame ahwe won so. Africa for sorry ye nyame ahwe ye so. Australia for sorry ye Awurade ahwe won so. Continent bi obi hwe ye otie ye Awurade awowaye no man Ghana de Awurade ama ade papa ache ye enkane ne potem nyina ye ho adeche ye o masene ne potem ye ho adeche ye techi masunyane ene nkuransa ne potem nyina ye ho adeche ye takwa ene takora de ne potem nyina ye ho adeche ye ene Ghana bibiara ye ho adeche ye esre manta num ni nyina ho adeche ye ene adenti na ubie wa no na o na Awurade ase open your mouth and thank God. Let God hear your voice. Yeah, they are Sidamo Tino so Jesus Christ. I be a fan now. Oti de be was suma.
Now your Sompa first service don't say ye never radiasi. Ebia sambre o adwuma mu. Ebia sambre o teka mu a o kwa adwuma. Ebia sambre so afa na wasole a wusiesie ho udware ma akọ school anasa wusiesie ho so akọ school akọ adwuma da radiasi. Yama etutu nipa no se rade ma de papa chew say na ade chew ma adwuma yefo o wasafo no wasafo ma na rade no edini ye medinati onyami medinati o yare da ho nyina nyame awowa wo yare pa wa oda hospital nyame abo ho ba hospital wa busho ni bi da hospital nyame abo no ba hospital onyami da no wa ya there how ete to afi nyina mu wa ka bi da wo so wadwuma say o how ni nyina mu nyame aso mu wa koma na ante and now better yes say cardiac arrest o better yes say how they be attack heart attack o better yes say a rush obi o better yes obi BP arise osoro okoye wentimi ama o how no amane mu yare da ho wa buhwani o yare unu o yare okuru oyire ni nyina mu nyame aso ni mu ma say ye mu nyina ma nyame na rade aso say otrene ni amane doso oh Jesus rade gini free nyina dana se say yi na ye man yes how Jesus Christ. Leviticus chapter 26 verse 40 so na ye de ye nipedua ye fon so akwa awurade anim efrise Nehemia bompa ye bi na Nehemia mpa ye obo yi nyina no okoti from say Leviticus chapter 26 no ye ntie Nehemia mpa na obo from Nehemia chapter 1 no from verse 5 and 6 and 7 okotu eye Leviticus chapter 26 na and on the bompa ye ntie nyame asem o se eno na obeka wona mumuye eno na obeka wona mumuye ene wona gyanom mumuyo ene wona gyanom mumuyo se nkontompo otwa me ene nkontompo otwa nyankopon ene asie a one me di asie ene asie a one won di asie entimra Nehemia bompa ye no o se awurade kai na hunu ya hohoro abaye so na o sha se bompa ye se o se na gafie so aye bone awurade kai de wa twere ewo mra umanum se ye pam ka ye fom so so a obefuru suru mo suru na ode ye fom so a kye na se wa pete ye kwa asase ano no ho a awurade wo besan aboa ye ya no
na kyerɛ sɛ yɛ papa no bɔne yɛ nana no bɔne ɔmo yɛ tie awurade nyina no ɛtumi de ɔhaw ne amane ba yɛn so bɔne bi a ɔma bi yɛ ukuru bi yɛ oyere bi yɛ wabusuani bi yɛ yɛ ka kyerɛ awurade sɛ n'ano pa yi awia anwummere yɛsrɛ bɔne fa kyɛma yɛ ho yɛsrɛ bɔne fa kyɛma yɛ gya fie yɛ na fie yɛsrɛ bɔne fa kyɛma yɛ ho adwene mu ne yɛyɛ mu susue mu bia wa no bɔ mpae bia wa no bɔ ɛwɔ Yesu Jesus Christ. Ɔsesa yɛ pae mo ka yɛ fom so a Jesus. ɔyɛ nokwafo ne tirinini sɛ ɔde yɛ fom so nyinaa ɛbɛkyɛ Yes. Sambre ebra so sɛ yɛ prenkɔ adom ahengua n'anim sɛ adom ahengua no mɔburo ho ne adɔyɛ ayɛ hɔ ma Sompa first service yes ye jayo how ni nyina mu ma awurade Na awurade bɛyɛ. Bosumi jayo how ni nyina mu ma awurade Na awurade bɛyɛ. na wotwe jayo how ni nyina mu ma awurade Na awurade bɛyɛ. de jayo how ni nyina mu ma awurade Na awurade bɛyɛ. wa watu kwan akopi obi man so say ye Europe, Asia, America, Australia, continent be also. Jayo how ni nyina mu ma awurade Na awurade bɛyɛ. wa owo o my Ghana ukura kese ne kuro nketua mu jayo how ni nyina mu ma awurade Na awurade bɛyɛ. also how they say eye yade awaresem My God. awosem My God. akwentosem My God. ekratasem Jesus. o man na say Jesus. wa ware na egu Jesus. ja ni nyina mu ma awurade Na awurade bɛyɛ. o ministry nana o mabi Jesus. ana wa na wa toboni bi mu Jesus. a o pese wo firi ma wo timi mfiri Jesus. o man na say Jesus. ja ni nyina mu ma awurade Na awurade bɛyɛ. obi so say ne die ye sikasem ne adwumasem My God. obi so say ne die ye busua boni bi a wakotom busua kontonchene Jesus. busua sansono Jesus. ose makotom ja ni nyina mu ma awurade Na awurade bɛyɛ. awurade bɛyɛ o Amen. ɔsɛ obiara ni wɔde ne ho ato ne so a ɔno awurade ama n'anim egu ase ɛno nti na Sompa first service wɔ hɔ Yes, Lord. sɛ nipa pii ɛna agya wɔn haw mu ama awurade Yes. a awurade ayɛ Yes. nipa pii na watie efutu sɛm a mede ma wɔn ne nyame asɛm a mede wɔ ka na ɔgya mu ma awurade ɔfollow yɛn nyame fie TV so radio so na My God. nyame ama ɔmo adanse a ɛboro adwe ne nti aseɛ so ɛno nti meka kyerɛ sɛ gyae mu ma awurade a na menim deɛ nti a meka That's kyerɛ right. wɔ ɛfiri sɛ awurade abasa no sɛ ɔma so ma wa God. na nkonimdie Jesus. ayɛ ɔma de Yes, Lord. na nkonimdie ayɛ wo de Amen. ɛnɛ awurade ma basa no so ma wo Amen. ɛnɛ awurade nkae wo Amen. ɛnɛ awurade nyɛ wadɔyɛ Amen. bosome nyinaa me ne ɔkasa sɛ awurade kae me Jesus. remember me awurade kae me Yes, Lord. yɛbɛbie yɛtwerɛ sɛm no na yɛakɔ 1 Samuel chapter 1 na yɛaka verse 19 awurade ɔnkae wo
ene anopai. Amen. On kaiwo ene day. Amen. Yentie efutu sem aye bejira so abompai. Na osori anapa tututu ekosori Awurade anim. Na osan ba won fie Rama. Na eka na ene na ire Hana edai na Awurade kai no. Na Awurade ye day Ekai no. Wa wo hwami a wotie me. Obi se wa bompa ya bre. Obi se wa ya konchira bre. Ebi se wa sum nyame abre. Ebi so bisa se na okọ asori kompai bo edie na wanya. Den na wanya. Ene ti Hana. Ene ne kunu Elikana. My God. Na omu mienu epeba. Opeba ewo ne yire Hana nkyɛn. Anso na ba no mba. Hana opeba ewo ne kunu Elikana nkyɛn na eba no emma. Anso afi bia trestem se ofro eko Shilu eko bompai. My God. Oko bompai. Yes. Na enye mpai bo keke. Shilu no na ade omoye wo ho pa ya forebo. Osori hima eko na kɔbɔ afɔdeɛ ɛma Awurade Nyankopɔn anso Hana ba na bibibia nkoso anso Hana ampa ba Hana toa so wɔ mpaebɔ na Hana kɔbɔ mpae bi wɔ hɔ a na mpaebɔ no na ɛkyɛn so mpaebɔ a Hana bɔ a ɔsɔfo timi hu Hana sɛ wa bronsa ɛna ɛyɛ deɛ mpaebɔ no My God. deɛ mpae na nipa bɔ a ɔsɔfo hwɛ na ɔse sɛ nipa yi wa bronsa na kyerɛ sɛ Hana bɔ ne brɛ mpae That's right. Hana bɔ esu mpae My God. Hana hwie na akoma so ade gu Awurade nim na Bible sɛ Hana firi mpae bɔ na sɛ no ɔne ne yere san kɔɛ na ɔne ne kunu kɔhyia mu na Awurade kae no Amen. ɛnɛ obi bɛbɔ mpae anopai Yes. na ɔbɛkɔ ne dwuma so Yes. na Awurade bɛkae no Amen. obi bɛbɔ mpae na anopai na Amen. ɔbɛkɔ appointment ɛda n'anim Awurade bɛkae no Amen. me say ɛnɛ obi bɛbɔ mpae na Awurade bɛkae na awo mu Amen. Awurade bɛkae no sigyedie no Amen. Awurade bɛkae no Amen. obi bɛbɔ mpae na ɛnɛ obɛfiri Awurade anim akɔ na o ministry asɛm no me say Awurade bɛkae wo Amen. ebusua asɛm no Awurade bɛkae wo Amen. ebusua kontontwe no Awurade bɛkae wo Amen. me say onua a wakra firi obi man so ɛyɛ ayɛ bisi basa okonte na aba ɛyɛ ayɛ ka no Awurade bɛkae wo Amen. me say estate na wusie na man so aba asase no so Awurade bɛkae wo Amen. asase sɛm no efie na wusie na adane kɔto nsɛm abayamani ahimfi asɛm no Awurade bɛkae wo Amen. asɛm a obi di ato so no Awurade bɛkae wo Amen. yadeɛ na ɛtete wo no ɛnɛ wobɛbɔ mpaeɛ awie no Awurade bɛkae wo Amen. adwumasɛm no wobɛbɔ mpaeɛ awie no Awurade bɛkae wo Amen. obi awie school obi awie university tertiary My God. obi ayɛ ne masters Jesus. ebi abɔ ne twie di Jesus. obi asua adwuma Jesus. anso so no ɔnyɛ adwuma nyɛ na sɛ ɛna anɔpa yi wobɛbɔ mpaeɛ Awurade bɛkae wo Amen. obi nso sɛ osua adwuma ohun amane My God. osua adwuma oni aboafoɔ Dabi o. okɔ school oni aboafoɔ Dabi o. mɛ sɛ wobɛbɔ mpaeɛ awie yi Awurade bɛma wo hyɛbrɛ mu aboafoɔ Amen. Awurade bɛma wo destiny helper Yes. Amen. Awurade bɛ connect destiny helpers ama wo Amen. yɛne Hana bɛyɛ adwene Hana Yes. deɛ na bɛma mu Dabi. ɛnɛ nipa pii a bɛma mu ɛnɛ obi wasɔre wɔ fie hɔ sɛ wotu bɛ bɔ mpaeɛ Dabi. ɛnɛ nneɛma atwa nipa bi wɔn ahyia nyinaa kasa kyerɛ no maame ɛnyɛ wo nkwa na nneɛma kasa kyerɛ wo Dabi. Hana deɛ na penny na deɛ na ɔno deɛ na ohuru no ankasa ɔde ne ba no eyi n'ahi anso so Hana ankasa Dabi. yɛ obi hwɛ me ɛna ɔhwɛ wo ma no ɛsam hɔ a wo ma no adu awareɛ mfie so My God. awareɛ mmaa wohwɛ wo ma no ɛsɛ yɛ atɔ adubɔne no wei ne koke tramadol red no mo wohwɛ wo ma no baabi bi abrabɔ no di wɔn kɔ a na awerɛhoɔ aka My God. obi nso wohwɛ wo mfie sɛ ɔsɛsofoɔ nyinaa aware ebi awɔ mmiɛnsa ne nan oni nipa bi na ɛhyɛ abrabɔ ase ɔmo awoɔ a ebi mma kɔ school na awareɛ no wonya bi ɛba no baako mpo wonya bi na awerɛhoɔ aka
ebe to Hana. Yes. Aso Hana nhwe saasa. Nhwe saade no. Uni obi na kwan so. Uni obi na share China kwan so. Ene wo de untimi nkobio. Yes. Ene wakwa de bie stores na hodo bebre. Hwe Carnation stores bebre. Cantamanto stores no waji bebre. Keyetia Dubai store owo bebre. Edom stores owo bebre. Techiman ene ne nkura ansa ne sunyane ene ye kotakwa ne takura de mo ha me se wabiebie nyuma bebre na so wo de ne de egu o hwe sa nyoma ya na ye won se jai Kristosom ye o se ye ho bone ma nya ho bone wate amen na obedie ba no pa Jesus obedie ba wia Jesus obedie ba na jo yes Lord no nsia wo hoi da bia ebom pray yes Lord and no ntina Sompa first service kan kire wo say koswa na jai ni nyina mu mawrade na awrade beye obi hwem obi tim nipa ma won say yes fom nipa ema wanim ye agu ase my God obi say efiri sa abre ko menye papa biom sa me mmoa nipa biom efi say nipa me boa wo nyina edi me hwabom na enye ehwabọ keke o o say sami din me na me peja wo me hwe bia no omo my God me hwe na amana bi omo damu ebusua bi na ekura bi ase a me kofa wo ene na me so ene omanya sika ene omanya nipa ene so omo so yes so won so aso me a me peja wo no omo re efem na kasande kasampo se untimi enwe nam enyeja aso ene dey jaja my God and obi shame obi tie me kokodoma or se maboa mansa pai anso so ahwehwe de nti ye yi me mu and ye yi obi mu bi se ne nti and on modu adimpodi and ya wonko ahun e true baby Nehemiah say Erade wa jejeme Erade wa hame se wa frɛ me aba osomajuma and na so for big can say Erade ajejeme I don't who so obey so Nehemiah Jeremiah can say no Jeremiah said my bomb tinimu say me more Erade bi bio and no be aboni tinimu say on kwa so de bio o mo mpa bio and so say obema ehunu say otrene ni amane doso ye ni Job be ya adwene na Job say ade ba ko pano nim onim say ni dimafo no etia my redeemers live and ye gina say futu seme so aka cherka say Erade send o kai hana no send o kai hana no Erade kai me and say no say kai hana no and say Erade hana ni ho hana ni ho me kwaku na me wo ho me abra na me wo ho me na me wo ho Erade kai me me abra na me wo ho me kwado na me Erade kai me Erade kai wa na bon pa ya
Jesus Christ. Nyame shall peace follow Sompa first. Yes. Amen. And now no pedia moon rather kai. My God. Hana dear or catcher rather so on kind of a woman. Yes, Lord. And obi catcher rather send a juma egu. My God. Nisika ne she. Jesus. Now what you know good. Jesus. The man say. Jesus. Now what is sem. Jesus. Now going to sem. Jesus. Juma sem. Jesus. Rather kind of. Yes, Lord. Brabo. Jesus. Sofu diemo. Jesus. Dear Ben or person rather kind. My God. You couldn't a juma suya. Jesus. Rade. Rade. How many? Rade. Kaime. Rade. Now what tree? Now what tree? Busumi. Busumi. And the day. And the day. Kaime. Kaime. Seseya. Seseya. Yonchina. Enyonchina. Enanopa. Enanopa. Enyumre. Enyumre. Empreya. Seseya. Seseya. Rade Kaime. Rade. Be one no bompa. Jesus Christ. Shout amen 3 times. Amen. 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 Your bumpy we pet na me be 30 for natum. Your bumpy catcher rather say any day a rade ye day. Ya question rather sa. Yes, Lord. And a baby obekubia unyuma so umanam bia. Jesus. Na ya bumpy sre rather say or bonny funny shishi bia. Any evil agenda. Jesus. That your bonny bia was so evil dream. We break it out. My Cause rade. Erade. And a day. Made me different. Made me fiba. Shawonsa. Medidie. Eneme nom. Eneme ka kwanya bedi. Mede majumano. Shawonsa. Rade kaime. Rade kaime. Obono for the shisha ye. Obono for the jine tuo. Ayo bone. Ewo ene day mo. Tum. Seno. Bona dane. Yes to them. Be a one no bomb.
Jesus Christ. Any evil agenda. Jesus. Any evil dreams. Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook, YouTube, Nina type. I break out. I break out. Sabre may be a for that to me. Yes. Master of Fra Obo Ding said, the major moment rade. Said, rather, the major moment rade, me deem me free, me jamu rade, me deem me free, me jamu rade. Sin ye. O friend na utie wo radio no ho a anase yi a meyi wa frim de to so mie no so o friend na uyusu handset a friend and saying yes set ya yento ka yi ente ya yi set no to ho na kasa wo phone mu na ntime mo na enebra aba na efise obonofo no eye nyuma tie amanfo awrade obibia wo hwe yan o tie enado pay meyi mpaye ma so enede nya nhira ma amen fra dance ma enede amen djuma bi a wo ye me de wadjuma ni nyina hye awrade nsa amen dwadifo nyina me de enem modi fre ni mo fiba hye awrade nsa amen kom nyuma so a moton ayento amen frato fo mama amen frato fo mama amen frato fo mama amen moko pe bi ato akoton awrade ma mo nyanu ma papa amen bon pa ma abaye djuma yefo mo amoya nkura djuma mo amusu djuma esukufo ene awrade onkai mo amen awrade onyam adoye amen awrade onyam mobruhu ade amen bon pa ma afarefo mo amoya poso adjuma mo amoyi anam nyame hu mo bobo onkai mo mo so mo ye former good mo adjuma meka small scale miners ene awrade no mo awrade no musika amen kan awrade na di share ho awrade yibi mamo amen awrade yibi mamo amen awrade mamu bi me bon pa ma akuafo mo amoye kuadwuma onyame to nhire nsiongo so amen adwuma no enye ye mo amabie companies mo amabie mo nyuma onyame to nhire nsiongo so kankan mo so amope adwuma awrade mie adwuma promamo ayarefo na apemfo nyina me de mo dosu ko yesu moje nyame nyemo mbobro ho ade wo yesu demo na mabompa jemeso say amen amen MCR Azuka Bema Systematic Press ne mo amaka ne nyina na ya mo mechiacha mo momfa numbers no ento screen ne 0557 0557 000 000 967 0557 0557 000 967 and 0553 0553 53 53 53 89 0553 0553 53 53 89. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na oje mu marade. Me pacho e famla na to wa me ka street south in treso. Di jame ya re me haw. Ani na adwuma nyina me jam na ebrante. Erade south on treso kwa France o yare. Erade sane yade. amen Chuma so de ni nyina oja ni nyina mu marade. Erade man adance. Amen. Yesu demo. Amen. amen Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na oje mu marade anopai. Pami yale pa me pim for me ko check ni pressure dia wo so ntin dia. Okase free him amen. Chuma ko fo dia. Erade wa France or your pen for Casafra Chumako for Ridia. Erade say the pressure was soro. Erade man the pressure and embra normal. Amen. For the furniture be a foul yin say whom be trouble yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Oh, ujira so. Me de don Richie. Na me
Pese radin ka me ma na me nana no me Don't nana take us every him. Ipa som pese free akra. Erade me suma wa sem ko nkran wa friend Dorothy nchen ne ma ne nana no mo erade kai won ne fra adanse man Dorothy wa kra wo yesu demo amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na oje mo merade. Papa na kasa free kono mi jama ma ware semerade. Erade krono wa fransa ne ma ware sem. Erade ade bia aye super da ne maso ne ma ware so konua erade yifro. Amen. Bia ware pron ama won. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na oje mo merade. Echa na free Mary na kasa free kumase. Mini atase wa onti apami jami rade. Erade Mary said ninu atasewa ne hundodo no erade ayaresa to ataso ata baby bi owo bia mesra yaresa ma anopai wo Yesu demo amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase Me pa choya from Sarah me kasa fi akra. Mama Sarah dia na oje mo erade anopai. Papa no pa me swa ba kwa yetititi me peja enye ana pe bare krata sam. Erade me suma wasem ko akra Mama Sarah nchen yade bi epese etintim no so me bompa se nyame ayade sa ento so akra wo Yesu demo obane krata sem so erade enyama no me fra dance mamo amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Obema oneso kakra udini baby okasa free na dia na oje mo merade. Actually, the Jana Cassa and actually that I knew I shall see me to a person Enkransa dia na oje mo merade ma oneso kakra. Actually, maybe I need to let you. I started with God. Everybody, I could put you started. Erade me bompa ye se erade obonefo ne hyehyeye biara oye erade nyimfiri no so erade nkai no erade mamwa dance wo Yesu demo amen. Me yare mi dama erade dama bushia erade so Yesu nyabotra sanya pressure ne sanya o kasa free hin na dia na oje mo erade e pa so me yare mi dama erade dama bushia so erade bushia kontiti ne ma mi dama erade o kasa free hin mama kwadu kasa free hin Erade mame kwendu ose oyare ena busuan kontontwe erade kai mame kwendu na erade boa no wabusuan kontontwe me fra dance ma ho. Praise God. Hallelujah papa. Udini baby okasa free na dia na oje mo merade. Papa ye free man tie fie me kasa free bo sistrasi. Papa me banka ta asemo wo Holland. Wa wo o penenkrata timi jemo merade se erade wa fana eba wo Holland krata sem awawui erade me fra dance ma na no magina nyame kai mo mama dance amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Ojas hallelujah. Udini baby okasa fro na dia na oje mo merade anopai efenu na age mi kasa fiseshi mo fa juma me no bomba erade me suma wasem ko sahwi wafra maginchen ne ma wona dwuma sem erade ma wabasa so erade ma mo dance Jesus wo Yesu demo amen. Amen. Praise God. Praise God papa Ma oneso kakra ma me udini baby okasa hallelujah papa udini baby okasa fro na dia na oje mo merade papa ne fle me ama en kasa sofia ama kasa yeti o papa me banda bia o kompleni ni tini ni mu ana me ankasa so sa ni mu erade me suma wa yaresa tumi no se enko ama ene ne ma na ebusuan ho yade bia etetimo etri yade wo nsa ne nneoma yade tumfrifi ho nyame yaresa ntomoso amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free na dia na oje mo merade o Pacho sema kwa me kasa fi ehia. E basa erade.
Erade daye basa wafra eso bia me de Yesu di twada ye no mo sign daye born say nko baby efriba. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udeni baby okasa fru na de na ojemu me Erade anopai wo Sompa service. Me fa so me kwasa fru akwasi mu ye fe me akosia. Kwa wa kwasi mu me jama me ma ware me ma tuma ye ma river omu de tuma ye. Erade me soma wasem ko wa franchen ne ma adwuma sam ne ma ware Erade ade bia esi one ne ma kwan Erade yifru o me fra dance mamo wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Can take out Udini baby or Casa free na dear no Jamo Merade. George Kuku, because of the Kwapong. A judge, Mr. Kasam, and then Nima Abrapo, Baba, the train teacher to a allowance. I come in my Radimwana. A Rademe Sumawa Sam Kowa Kwa and Chain, Jesus, Ne Juma Sam, Zika Sam, Ne Ma. And an ba allowance, a yakum, a radaman in Sanka, a debi si be radin, you free her mamma, Mr. Dance mamma. Amen. Praise God. Ba allowance, a yakum, mentio, free radio, no, praise God. Hallelujah. Udini baby or casa friend at the end of Ojama, my rade. I shall be casa free table. Praise God. Casa. Rather me wafa say those who call Yesu mojem. What's your cow binyansa ye misawo? My God. The stranyansa edition idea ye hunuma free. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro na dia na ojemu ma rade mame. Me di ma Rose me kata fi do duakon. Kasama Rose. Me ti fancy ata fenfem me ya. Yifu daye basa. Erade me twada ye boni mu fre wa franso. Jesus. Me ti fa eye ne ya sobren bi pese etete no yade no tunyina wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ojina so Udini baby okasa fre. Oh, what yato? Sambre praise God. Hallelujah. Can take out Udini baby or Casa free na dear no Jamoma de Papa. So your friend Emmanuel, the Casa free promotion. My home family cry all set it and me jam marade. Me no bompa a jayima, me bompa is a ayarisan toso. Amen. All said be a tato ye for yade be a tunyera. Amen. Ayarisan toso. Amen. A jayima fancy na and chamber some pie no one nom. But be a foul for no soon ya maybe saw ya there. Praise God. Praise God. Hallelujah. Obama on this Udini baby or Casa Filo na Diana o Jamo Mary. Me kata fi balikuma. Me jam in na bushena ya di joma higher. Any assistant azuma say ya amema azuma ye. Enu ma wadi. Erade wafra ebusu akontonchina wakotomu. Erade me fra dance ya mama wa busu enum. O ma wadi o ma adwuma musika sem apomote erade kaya busu no. Amen. Amen. Yare ni me ba kwant. Nyabotre chance. Mama nyabotre na kasa odini baby o kasa free. Erade wafra ne ma wade ono na wade yade erade kai wo ma dance. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby o kasa free na dia na o je mo ma erade was Sompa wa me kasa free bu sei. Ya ma ya resta. Ma po me diri me urade. Me ja me dwuma sem. E ba kwantu. E ba dwuma. Erade me bompa o se o training amane doso afrom amesa wa mane doso me bompa se gini firi nyina mu ne yaresa ne ma ne nananom erade kai wo ne mo madanse. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free na dia na ojemo merade. Kacha makakasi ya me banyi me tama so njema urade so na suwim. Erade a uyen senche no wo Misrim. Se Misrim awogefo na ansana
Obeba Israel for no monyam no ho a na nyame de kam o ma wa fom ba Erade nya oba no sa onfa no ho fa no ba wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase free na dia no pese Erade yema me wa fa se. Atando kasa free mechi. Kasa. Pacho me mami are patron pesa o sadi are. Mati nyame besane yade ama wate Erade wa bofre ya freso mame yare watimetim be gina wa yare sa tumi so se wo so o man tan piam no de sa yare wa gidi abofre dia frɛ ne mame yare no tunyira wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. O dene baby okasa firo kantika. Pacho makata pia kwa dan apanjo. Papa kasa. Yo, mpacho yare na to misto menai yes metia gusu ni nkoneba. Ma kwa nko. Nya mene yare safo me no bompaye Erade tumi ni Yesu Kristo moja no en flash system no yare no tunyira wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Pray hallelujah, Papa. O deni baby okasa free na dia na o jemu merade. Make a Sophia me here sama me nana o Germany. Here sama no we Yesu. Erade wa fra baby bia ne nana ewo wo Germany bia me soma wasem se enko ne nchen ensane yade wo Yesu dem. Amen. Ya call the last caller na ya de ofre Jumanesia. Praise God. Hallelujah. Da. O deni baby okasa free mama. Da me kasa free sunye. Me pacho me ba ha be hwe wo. Nti me jamu na mo Erade. Ene mo adwuma se ni ku na adwuma sem. Ene me ma di sunya so. Erade me soma wasem ko sunyane wafuna se one ba betwere wasi. Erade kan ho ma na ntwere ntwa wosra de twere exam twa o se na dwuma ne kura dwuma ne mma Erade nkai mo bosome nyame nkai mo na wotwe nyame nkai mo na dai na Erade mamo adanse wo Yesu temo ena mabompai. Amen. Amen. Now me shira mo pimu a mo friend nyina mesra mo se mentiment peke course be our studio habium na ye sign out a ofra me ne me team ye be fa na ye no abompai na mabako e ka ho a obetimi afre ni eye 0557 30 90 80 na mestre nyina ofra ye sign out a ye no ebe bompai Sompa first service eye juada ekosi fiada ahomachi no num kosi se no nsia bebo samre di ebeko na yakofa no nsia kase bona brew bibi opese me boso mpan ma obepeja na me no wabompai Erade ebia peja ne phone obibi a all twen say ya email no ye test no ye send ne bibi Erade di esi kwan na Erade nyimfiri ho Erade manemra de wapeja ninsuo de wapeja documents bi me fra dance ego so nyame tumi mbowuram wo Yesu temo ena mabompai. Amen wo ho. Amen. Nyame shira upi na onye okese e wo Yesu temo mo aya mo pe baby akobompa efia de bia no eyempa bokese wo Cedar worship center sa so na ya wada bia so person behu me eye cancer na next month on the 5th June eye mega watch night be koso anobe day. Save the date yanko ne nkofa no nsia kasi abonoma. Have a good day. Bye bye. Wante unipeduase a wote ayaresase